nkakra saa yɛde bɛba na no make I say yɛbɛhyɛ aseɛ free bibia friend no transatlantic slave trade na yɛde wobɛkɔ Facebook sisi a no akɔhwɛ ɛkwan a yɛfa ahodi asɛm no ɛnyɛ izo na abakɔsɛm kyerɛ sɛ na abrɔfo yi a wɔn ba ha yi a wɔn de nyamesɛm ɛba yi in fact wɔn ba yɛ no ho na Ghana yɛwɔ hɔ dadaw na Africa yɛte baabi dadaw ɛna yɛankasa yɛgye to mu sɛ Christopher Columbus ɔna nenama na ɔbɛ discover Africa yɛagye saa nneɔma a saa sɛbi history ɛnyɛ papa no atom sɛ broni bi na ɛbɛkyerɛ sɛ wɔ Africa nti wɔpa te sɛ na Nyankopɔn nyansɛm no forgetting that the center of civilization ɛni bia ɛba wiase nyinaa no ɛhyɛ ase firi Egypt na emre pam no yɛbɛkyerɛ Egypt why Egypt is so special in the world. Egypt history no ɛyɛ so special. The entire Israel for call Egypt. The entire Yesu call Egypt. The entire Egypt is a center of civilization. Egypt were very interesting subjects altogether. And the say Osha the idea to see ya. Ye cat transatlantic on say ye were Atlantic Ocean. Say Osha ye see ya ye priya ye see ye dear no ye pono. Ye Pacific, ye dear ye Atlantic Ocean. E pono sana ye dear etie. Na ye ka transatlantic slave trader. Oba Facebook a ye dear tour, ye ko history kakra na aboa nti madaruma awofo no mo record na mo ba no so ba mo abo a kire wo mu because anyoma we ehu hia e ye de ya oba no be kwakoto. Nti wo nso a wonim to no a record because e ya de kire. Na die tie nie sa wo hwɛ map na ye de ato so na yemfa ne sa yete sɛ triangle on say triangle no ye wo na se ne ye kɛseɛ ɛna ɛsoro ne ye ketwa na aka ahyia saa ɔho triangle aba miɛnsa na wo hwɛ a na saa nipa ho dwadie no na ɛyɛ sɛ Europe for any North Africa for any North America for any Africa and na edi sɛ adwa no nti European countries Portuguese for no wɔn ba Africa na ɛyɛ Central Africa ne Western Africa na wɔn ba aya wɔn di dwa nso na wɔn ton yɛn na wɔn de kɔ North America na wɔn de bi kura kɔ Brazil akɔ twitwa nhwedeɛ ɛne cotton ɛne afuo mu nneɛma na first no ma na di sɛ adwuma no Europe for no wɔn na ɛdɔ nhwedeɛ ɛdɔ mfuo ɛdɔ cotton no but no mu ntimi nyɛ no mu brɛ. Enti omo ba ha pa ni titiri sɛ nkomu ni ebedi dwa na tie hey sɛ wokɔ abakɔsɛm a maame bi ne yɛfrɛ no Cleopatra Egypt mu ɔyɛ ɔhema na ne mu odu pa Cleopatra na edrume bi ɔyɛ n'adwen sɛ ɔbɛkɔ African countries na aka no nti na sɛ the center of anibie hyɛ free Egypt no abayu amebo ni di oba hima e friend Cleopatra no obon ho modern pa make sure say sa se me wo Egypt die na so matetete Africa for dodo 90% me di boat ekọ na me kɔhwɛ die ekɔ so na otu saa na mo no one ne mrantie tu saa na mo no ekɔ fefa Africa ekɔ tonton nyoma GB gold hu dwadie ne nasefo no entitie abrofo no enye mu na hye ase to nipa ne ma menka we nkyere ayi history okenkan history a obahu se enye abrofo no na di kan edi nipa ye akoa
Nemum ehyasia wo Africa heya. In fact, oban yi man fa ni Cleopatra yi. Ono kra de, ono edi mu tintiman. Enti wo man kasa ton wo mu se ye ma nipa besom nipa no. Ehyasia Africa. Ye ankasa ne edi se adwa no. Enti na nya abrofo na ankasa idea se yetimi di nipa, yetimi ton nipa ma nipa ne timi ebesom obi. Enya abrofo no. Se wonim sa history na. Normally history akaje na abrofo no beton ye na Dabi. Oban hi me fa ni Cleopatra. Bo Cleopatra no na obehu se the pictures no ho na yemfa bi nto. No Egypt ni. Enye ize kra. Ma me no sa amre no explore Africa, other part of Africa from Egypt. Na oba no onya agudie, onya nneoma bebre e de ba fie e no se nya nipa nso be ka ho. Se sa nipa no wo mu mesom ono no Cleopatra no. Enti say ye di nipa sum nipa no ehyaase Africa enya abrofo. Jeremzi history na hu hia say ye bekin kan ni bebre. Enti ode ye baaye no. Abrofo ne de omu ba so mu ni ye ba bedidwa o. In fact, wana no muti desert so no near from the northern Berbers. Wo mu kra ne di kan eye Sahara fo no. Sahara for Morocco for ni sa abusa fo no. Wo mu no me ye ma adwen say ye wonyoma pa bi wo West Africa ha. Eye gold hu dwadie, eye diamond hu dwadie, eye enoma hu dwadie nti omu ne ba ye behu say enoma pa ne wa ha nti no mu beton a o beton nyoma ne wa ha no mu de kɔ abrofo no ho because one say enetie o one say no obi pese okɔ Italy a no afa eposo because sa eho no mu timi ne European countries no edidwa nti ye ma me Cleopatra yi oba himai na ni tintem nti abrofo ne baaye no amuhu say apart from dwadie no wo mu nso say nipa betimi ye betimi di nipa ye adwuma ye betimi aton nipa no eno mu say ene ye betimi aton because me kra me hia nkrofo betimi abeye maafo mu adwuma nti na history no say enya abrofo ne di kan ton yen ebibifo ne ehya ase na de na say wo ba ko ne say omo say Africans were able to resist tropical diseases. The attorney say, Womu eba entuntum timi wiye. Entuntum timi wiye. But entuntum wiye ye sa entuntum krono. Ye entuntum wiye nothing will happen. Ntontom agwiyen but the we are yenwu but abrofo no mo ba na ntontom hwi o ma no mawu enti won no mo ye missionaries o meka nyame asem no na ntontom timi ku mu pa but no mo ntia se yen yete afuom yete nwuram ye ne mo anete nanso ntontom kayen ya yenwu enti o mo hu se yen ye body ne de na eye soronko kra na ne ho odene eto mu se ene enye dwadie nko agodu hu dwadie nko a na ebedi na emom se nipa no mo so ho odene yie omo ho odene yie enti ne yemfa nipa no yenton nipa no na sebi ye mu sa akwanya no no mo mfa yemfa omo nko abrochire no mo enkoboa. In fact, Portuguese for Portugal ye can say papa Ronaldo na sefo no se wo pe wonom di kan edwadie pa wo Africa ha Portuguese for no. In fact, in 1526 abakosem tre say woman di kan the first transatlantic slave trade omo sha ase. In fact, omo di nipa no call Brazil. Na de na de pan ne se na nipa yen Africa for no. Once ye ka cargo a anka cargo o say yetime ka se me cargo ba. Nti nka me cargo be obi say oh ma fa nneoma efra brochira eba ebeduru bosomi ab sa bre no mo frɛ yen Africa for
enema muntio na yɛka cargo na ene ɛyɛ ebia computer na sɛ nneɛma wo akra firi abrochire ba no yɛn tete no ne yɛfrɛ yɛn cargo nti cargo ne kyɛ sɛ nipa na yɛde ɔma to ship mu a yɛde ɔmu nam baabi dɛsɛdɛsɛ ɛkɔ nti ne yɛn cargo yɛn nipa nti Portuguese for no ɛna hyɛ aseɛ way back 1526 ɛna kyɛ sɛ eduya na baako bi koraa deɛ na medical catch say apart from that no yankasa yahemfo no no mun so ton nipa ni bi na nanom enti enye no hwe meka we am wo say enye ne na ye na nanom aton ye japade ama abrofo no tete pa no ye na nanom na mfe ene ye kan say afen ne ahwehwe ne ntoma ne saa nyoma na ne agi no ne na nanom nso so mu che enkoa na any prisoners na no muton bi e de ma abrofo no enti na me catch you say tete abakosem kra na ne etimi ton nipa 40 pounds 40 pounds because that time ne escapa ni ama ohene abua enti samre no ye stubborn a ye chiwa anase ahemfo ne kontokwa na omunya prisoners ni bia na omu bafie ho a se abrofo no ye stubborn a ne ya ton wo na ye de won so akọ enti what's that concept nase enti ne history na yedisi anene say first of all enye abrofo ne na hye ase ton nipa ma ne ho eye sa nkoaso no ya ye kasa abrofo no yenya na hye ase oba Cleopatra yi ohun se mu ode a Egypt ni oba hima o call rounds no oba na ode ajapade ba afie no ode nipa kan ho eno na edwadie mu na no eye akono ma abrofo no so hu se sa wobetimi aton nipa na odi omu akọ West Indies North America na omakọ akotwa nhwede akwakoye cotton ho adwuma wote ase na ne wo slave ni bia from indentures chese wood why adwuma odeka on say obi wo ho antete no na odeka ne ama no se ombesom no mfantua ka nti sankofo na wo mu deka no ebi wo kra na ye ne papa na deka ba wontimi ntua na ne baba yes won kono nkosom nti sankofo ni nyina kaboma na eja ya ton mu e de kọ amanone na se o manya sika Nhyira FM awusia ene na ye de history we nso ebisia o kina ye beto aso na ya hwe ekwan a ye fa so hyehye yen e wo pono so ne abusa se nka wa ka obeye den de ntia ye kan say ye wo Ghana month and in the Ghana month no the most important thing in say I was so usua abakosem ye di bedru 68 years yi I was so usua sa abakosem no Ghana yo abakosem nti wo si usua ni yi piao bia bia na ebo abo me wono kwa